Busumini ana Ghana yanti asemde ni nyina ne se Apostle Dr. Engineer Kwadwo Safo oye Kwadwo Safo so no kofari by na Kantanka group of companies oye dwemtene no yete se we free yensa e wo honam biase adodo no eguso wa rehomu ebimpo anyini na papa yi ne nkwa na nyina no ode eto homa Ghana ene ebibire se nepa adoye ene abode munyansa petwutwu no ebetimi akoso nti afibia no bodwa ede ne yefofro odina dwen aye na ode hyedodo nkran no etudwa yenhwe mfie besen so atwam de oye ni bi na yenkaka ye ho body ye body oni aba ye wapem ye wasemienu ye wonyiretia ye body a anu so akonto no ansa na ye body wiwo ni nyina wa ha na mtra se na mse de bi ya asase na sei ankofo bi se o ya asase ye o de be se ya asase ana mtra se na mtete haban ene ne hunu ana me yam ne nyina na mka de frɛ na mkofa na ti kokɔ obi a ono oyo soil researcher tese o hwa asase mo bae ana sese na mbisa se momo ye soil researcher but you are not a creator me de osuma me no oye nyame ana ode suma me enti me da na bibi ha me a na makoda me soro ni manya hu mu aye ana me dia fra nsa no a enti aduane e wo hoyi bibiere mfrem me danya asase baby a me de sa na tie no gu ye nyina no me yesa nya na me de ka no ba mo fa ka se ba ko no nyina mra de ye nya ye no mo fa mra oh baby a me hwie na tie no gu ye no an e ho fimere nam so fine se me de ntwebo ni na ana we na wabra broni na nkasa mu broni a wo ye santini na wo ye mu kromu ni na ne ma me de amani ma ne papa de asafo wo kromu ha aduana mu aduana ase na yanso ye we a yankoton bi ma nkofo bi we da yemfa we nkwa ko hunu nkofo ha de ye ato no no butu no ne hu no ma we da nya fidie na ye yo man made no handmade enti ye wo no ma ye betumi aton wa ha ya ye na dia mankofo hu se Ghana ye nya gro mani brabre nya mpese Ghana ye ni agro ana broni de adeda bibi aba hwan no de wo no krom na wo krom no apam ne se onko no de ade papa bebre wo anuanom se kamba boami ami a chechire Ghana anka baye mi makoma so ade aha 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 what tumfo se ni nyinara eka ho zo tramenshia no ama me hwena nan na wa hunu se otai na chia wa ma magana fo nyina hunu se nani so de ne nanan eye ya zo na nukureni na ewura ni asante yedi ni hwamo zo enunti na ne otumfo ne na asante ma nyinara yaduru ha sei ni zo tumfo se ufuti ase a oye sa na emen zom oso wote ho kasa bebre zom zom de no ye de oye enko ba bia ensihwe zom zom nanko potimi nti wato akwaso wa ya ama nyanse mabode nema watimi edi a kire ni zom wose niema oye no enwanwa zom tumfo se wo kasa nyina ayate wose osudaya na wahunu zom so osudaya na wahunu asa akọ okọ ne asa kire no wakambo mu a na asa ba zom